ka se Abrempon kra hwan ne Abrempon Asante amamire mu no ye ka Abrempon a na ye ka wo hen a oson wonye uniform wo hen a wo so ade bia ye be ka se wo de ebrem so ye epon a na chesi mood enti ye ni yediri poma ne wo pon ni se ni asem kitu nyankopon din wo pon wo Abrempon wo pon wo so wo ade bi ebrem so bia no wo pon abehimpo enti ye ka wo Abrempon a ade a ekron so ne kron wo soro a tumi wo na obetimi amayen ana obetimi abobo Abrempon ibi ama ye hu se nana wei oyo Abrempon nana wei yo Abrempon Otumfuo ankasa ye Otumfuo Asante hene no wona Amanhene ne na Abrempon enso ho yen se bre no Abremponfo no ibi ne amakomu hene oye Abrempon Heman hene oye Abrempon e ka Heman a eye Beneful ni Appiah Heman ankase ono na meka ena ibi so ne asafo hene onso so ye Abrempon na se ye ka Amanhene so a enhemfo na wo mu oman bi esa ahyeche wo mu e won saase no e fa se wo fin so hene no ofe so hene ye Amanhene akura bi empasa so e ho ya ahafo e ho hene wo ye Amanhene we burusankro hene wo ye Amanhene
You na chesena na me tie mu a ahemfo a omo wo ensase no omo na ye Amanhene wo mu e de dansase ano no oman no bi esa ahye wo mu ase na Abrempon so ne wo mu a ye ben Otumfuo ne bibi ni a ye ben no ene no kokon ekon kora tete no kon no wo mu na di ekon anim ene ne kokon ana mama mi se kora mampon hene no ahemfo na na oti kokko so opem so ebia wo kọ baabi na wantimi anko no watu ohene bi se onkosi na namu no de obekwa kosi na namu no yo Amanhene ana ase wo yo Abrempon ana bitimi enu wetimi tu Amanhene ana Abrempon ana wo hene ba ende yenyina wo bi so sa wetimi tu ne Abrempon bi se kọ enu wetimi tu ne Amanhene bi se kọ wetimi tu ne chiame kora se kọ ana na yeka se ahenema so a omonso ye ahenema no ebi ni hia ahene achempen hene Appiah hene na se ka se ya se ya ensamrane bi ana de wo bobo no edin na me bobo no achempen hene eye Asante hene ba panini wonde wo kono echem no ekon ba kora echem no bepem no ansa no no so aka wo hene chempem no ansa na ato wo hene na ka se echem na pem obi a eno ba unu se wo hene ekọ baabi a wo mu twa bibi di nanim sei emnanti bi ade bi so ade bi ase aye na yikesi bi sa ase enwuma bi enu ne nananum tete mu de ekokon nti se no ne bepem nti ebe pem ne ba na nsa no no aka no eni hia ahene soso o se wo hu hia o hene ba ne hu hia no ono so bra konfo anoche bo akonwa ama no Asante memu nyina konfo anoche so sikadwa wo soro hia ahena konwa na toso mienu afa konwa aka nyina ye boy hia ahena konwa eso no soro eno ne konfo anoche bisa Asante hene se wonfa ne ba ne hu hia no mra eno ode ne ba no ye fire ne sabinkuma ana ne ba ne hu hia no ono ankasa ne ba wono ane ba ye bisa so wo hene wo ba de hie be wo ba wo no nti na akonwa no ye wo hene ba akonwa no fa wo ba ne hu hia bra na ode ne ko efire ne sabinkuma na ode ne ko ye no wo sabimpanyin wo ho wono ne ya chempan hene ne sabinkuma ne hia hene eche na ahemfu ya obobo mu din no ebetimi ye wo ahene bi ho no abetimi de wankasa wo ye mba akosi te se ne ba wo hia ne ba ne hu hia no akonwa no ne ye kasa ahene ma akonwa no na se no ne wa ma ahene ma na edi ahene ma ohene wa faasi ni bi ono ohene na nkasa ne ma na ebetimi ya ahene ma na edi enti no ma no kokosa sa akonwa no ni fie ba akon ekwa na akwa ha be ma we ba wa ha obetimi abedi bi we ba wa ha obetimi abedi bi we ba wa ha obetimi abedi bi hima hina konwa nye ema medwa eye adihidwa enti ema ne yam na edi nti ho no ni nuanom ne ne ngofa asefo na edi na mebusa se ye sua Amanhene ho ade tepaman ehene tepaman ohina wodi ade no oye Amanhene anase oye oye Amanhene Asante free tepa kwaka techiman enkuransanum nyina kukufumo ne edweso dwaben numuni nyina Asante mani nyina ka bom aye wira ne Asante hene ba ko pa wodaya no enti Amanhene ni Abrempon no ayasisi ni edukuro ni ade ni nyina koka bom wo mu nyina de beboa Asante hene emu widi na konwa na mebisa o ye fa ne se
ɔte kokɔ so ato ne sa afrɛ na hemfo no nyinaa so omu koduru hɔ no ma Amanhene no wo mu kwani yetenase wo mu ye kwani yetenase kura ye wodi Abrempon tie ene wodi Amanhene tie ene wodi ahene mate so wo saa na tie Otumfuo tenase ya wo mu atenase no wo baabi a ohini bia foku ewo a wo mu de atwa no ho ahia enti se ebasa asem bi ne ye ka se bantumafo ne afre kwentire fo no Otumfuo ne kwentire sahene bantuma enti kwentire wo mu no wo baabi a yete Abrempon no wo de yete e na Amanhene wo de yete enti se wo mu koduru ho a obi a wo ne tenabre Abrempon ko tena Amanhene di ne me nana akwasu ya twrebo a kodua ya transi ato adwene bebiri a ema empapa mu abamu amohunu ahenie sede ne su esitie ene ne ban esitie enye ahene ni nyina bom nanso obia odi ogina yewo ahene ma obi te se hia ahene achempebru hene apagya hene omu aka ho omu ya ahene ma na seye ka se Abrempon so a Abrempon tafo hene ye Abrempon Otumfuo Abrempon himai Otumfuo Abrempon ye ka Amanhene so a tepa manhene oye manhene se ana wuduru Otumfuo ahemfie ne yese mpasa so hene ni a onsoso eye o manhene sa manhene ene Abrempon yi nyina ne keka bom wo fa dwoso Abrempon ho ena ye na Abrempon mu no kura nso ya sa yeyi bi bonkum hene ene ni fa hene no nyina ewo ho bonkumfo no tafo hene ne da wo mu ano ya onyina beka boa ema Otumfuo ahenie eye kese ema Asante ahenie ekọ nanim a menim ye se saabre na wo se tutu a otoso mienu na dawroma Asante ahenie no afa ne ntema efra pa wosi kumase Sante hina hinsie kura wotumi hunu se wahini wabo modene ama ahenie ekọ nanim enti ewasi ehun se na ebo modern amani fie nyina kire se asam nim ani so e na akwa asom o mani fie nyina kire se na henie no ekọ nanim pa enti obi a wo boa no wa henie mu no so bo modern so obema wo so wodie no akwa animu na ade akoboa nana na obi sikumase ana wote Asante ye ne yeye ene amamre ene ye nkasaya ohunu se eye no kore se Asante ede Asante na Asante etiase na se wo kwa Asante akoye bibi na wa anhwe yie na ofiti prekwa na abesimu awurade a ene Asante man ye be kire wo se akoda wo to sekire ne bayira ode ekuma ne hwa medamo ase ahwefo ye bedamase se munya abre na mudi tieye Nyansapo TV ya faatu ya hoso se ye be kyerɛkyerɛ amamre ene amane ase ye na na me ate ase se Asante etiase na afenso wa kyerɛkyerɛ Amanhene ene Abrempon ahene ma ase da se ne ye be se hia ye be sere se obe subscribe na wa like ne waja comment ne e wa ase me a me di dwumadie ibremu me din de akosia atwenebu akodua yeda obi bias adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama
akola wa no so na se otimu osuma ense bratam The first ne ho hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na